There as a guest, but odu mber a ɔyɛ dzen no, nna ɔyɛ dɛ wine a wɔdze dzi dwuma no asa no, na ɔyɛ dɛ ɔba mu na ɔbɛ perform dɛm first miracle. Nti nhyira a ɔwɔ awar mu nankasa no, ɔnye ɔsɔfo ɔsɔfo ne nsam. Ɔwɔ egya na ɛna a wɔwɔ both sides no wɔn nsam. Hɔn a wɔdze mba no ama awar no, hɔn na dɛm nhyira no ɔwɔ ɛwɔ wɔn nsam. Nti sɛ ɔsɔfo bi ayi n'anim ɛwɔ awadeɛ bi mu ɛkyɛn abusua a, sɔfo no afom. Wafom koraa. Ɛfiri sɛ ɛnɛ yi nsɔre bebree mu no, asɔfoɔ no di awadeɛ mu tintiman kyɛn abusua mpo. And Ɔsɔfo tumi ka sɛ awadeɛ wei Mema ne mema ne mma so ampa ne ampa, maame ne papa ni sei ɛmma so ampa. Nyɛ sɛ ebi a for spiritual side o, baa ebi a sɔfo no ani nye bɛrima no ho, sɔfo no ani nye ɔbaa no, nti ama ayɛ sɛ nnɛ nsɔre binom mu asɔfoɔ mmom di abusua no nkan ɛwɔ awadeɛ mu. Yeah, it is totally wrong. It is off the track. Mehu borɔfo bio ma me use bio because sɔfo dze, ɔnyɛ wɔ asɛdze nye awaregye. Ɔyɛ ebusua wɔn asɛdze. Okay, nti asɔfoɔ asɛdeɛ wɔ awadeɛ mu yɛ deɛ wɔ hia? Good. Sɛ ɛyɛ sɔfo anaa ahwɛfo na wɔfrɛ wɔ aware mu a, wɔfrɛ wɔ a, egya no wɔ dwumadzi a ɔde hyɛ wɔ sa asɔfo na ɛyɛ de ebi ebutum abɔ mpɛ, ebi ebutum etu fo. But sɛ yɛhwɛ a, in that period of afra no te ne maame ne nkyɛn, ne papa ne nkyɛn, dɛm period no mu no na onya suban bi. Ɔnyɛ awowo 6 months counseling no na ɔbɛ change suban bi a ɔbɛma nipa no ayɛ so dynamic. No, it doesn't work that way. Ɛhu nti sɔfo de ɛba awɔre mu a, dwumadzi a egya ebusuafo ebien no ahyehyɛ ama wo dɛ brabedzi wɔ aware n'ase no, ɔno na ehwɛ mu na yɛ dɛ woyɛ. Woyɛ na dɛ esi wo bo na ɛbɛka dɛ awɔre ma aware mba do na like ebesiw kwan na aka dɛ ebi a sentire bi nti, ebi a wei ɔnyɛ member nti na you don't have that right, according to the Bible. Okay, nti ɛneɛ ne saa deɛ na memisa ne sɛ agya ne ɛna ɛna ɔmode ɔmo ba ma awadeɛ deɛ a, sɛ agya ne nna bi sɛ me ba kɔ awadeɛ a ɛdi kan, biribi nti awadeɛ no anyina, ɛne Bible ɛbɔ abira. Bible deɛ sɛ awadeɛ no yɛ afebɔɔ, na biribi nti awadeɛ no anyina, wakɔnya ɔbɛrima foforɔ, akɔnya ɔbaa foforɔ, ɔbɛware, yɛafrɛ sɔfo, sɔfo ɛkɔ saa awadeɛ wei mu a, ɛyɛ yie anaa ɛnyɛ yie? Pɛɛ dza mesua na makenka no wɔ Bible mu dze, sɛ akwanya a ɔwɔ awaregum nye obi akɔbɔ adwaman, ɔno mpo n'ekyir no, ɔnyɛ dɛ wɔn mu biara yɛ dɛn ɔware, ɔyɛ dɛ wɔtena hɔ dɛmaa ɔno na Bible kyerɛ. Nti sɔfo, sɛ ɛyɛ sɔfo a, ɔyɛ twerɛsɛm yi ɛna ɔyɛ dɛ yɛ dɛ ɛdidi dwuma. Nti sɛ even it's the Bible even encourage sɛ even adwaman bɔ n'akyi no koraa no, sɛ wɔrepɛ w'adze a, etumi yɛ dɛ ɛnyɛ ne tena. Ɛbɛtumi de akyɛ no. Ebetumi ne dze akyɛ no, ɛnyɛ n'atena. Nti sɛ yɛ sɔfo na ɛda asɔre ano a, wodze a ɔyɛ dɛ odziw enyim ka no nye nsiesie.